Ɛhɔ ɛhɔ pɛpɛpɛpɛpɛ. Nti cement yɛde kɔtoo taase no, ɛyɛ me nso me contribution yɛde kɔɛ. Nti yɛka yi, efie yi, Wɔntua wɔn si. Efie yi no, ɛyɛ aborosan a ɛtoa so nan ɛna esi ne baabi, na boys quarters so so ɛwɔ akyire hɔ. Boys quarters no mu no ɛna aberewa no nti wɔteɛ. Aha, nti wohwɛ a, ɛyɛ papa SKO so no, ɔse ne yere Adwo Adoma ɛna wɔde aborosan mu no ɛde maa no, ɛna Adwo Adoma ne ne mma ɛfa aborosan no, ɛna ne yere yɛ Epokua a ɛnso so ne ne mma ɛfa boys quarters no. Nti deɛ hene na mokɔkɔ gyereɛ? Yɛgye aborosan no. Na kyerɛ sɛ mogye aborosan no deɛ a, na as per papa ne will, SKO so will no deɛ, na kyerɛ sɛ ne yere Adwo Adoma ɛne ne mma ɛna saa aborosan no ɛyɛ wɔn. Ɛyɛ ne dea, ɛyɛ ne dea. Na meka ayi adakabere wei a yɛka nyinaa nti, chairman wei ɔyɛ collect nti a meka saa sɛ kurani a waban ɛwɔ power wei ni, type of leadership a yɛka saa saa dɔrɔ yɛ yɛmpɛ bio. Na woto maame no koraa to nkyɛn, ne nananom ne ne mma nyinaa yɛ party foɔ. Yɛde wei edi baatan sɛ ne maame a ɔde wei bɛdi no, sɛbi protocol kora tumi ba ɛtumi kasa efie hɔ, yɛmfa bi nkɔ hɔ. Aberanteɛ yi mpena so profiting maame ne ne nananom. Ɛsɛ sɛ yɛpɛ adwuma a wɔyɛ, because Ghana ha nyɛ nipa nyinaa na ɛbɛyi wɔn fie ɛti bɛba political party sɛ fa yɛ party office. That's why sika a yɛtua ma wɔn na nkɛdan ɛyɛ kurofo dan ɛ bosom yɛtua 1,000 the whole house. Aborosan ɛtoa so nan yɛka so. Aborosan papa yi ɛtoa so nan. Wɔde ne yere ɔde dan kɛseɛ yi ma a ɛyɛ Adwo Adoma yi, na ɔde boys quarters so so ma ayɛ Epokue. Ɔsan wɔ dan baako san ɛwɔ ɛyɛ Kwadaso Estate, wɔde ɛno ma Christiana Kyɛm, ɛyɛ ne yere Akua Kyɛm. Nti so wotumi sɛ wɔkyekyɛ mu ɛde bi so kyɛɛ ne yere baako. Sɛ Kuma Kɔfɔ Kuma Dua. Kumasi de hyɛ Asanteni a wabɔ bra. Ɔbɔ bra papapapapa ne. Yɛbrɛ wa mpa aware dodoɔ mi ne wo kasa mi yere mu yɛ mmienu. Ah, ɔne na ne deɛ ɛyɛ num, ɔma obiara bi. Asante bi nti o papa no nyini kyɛɛ no, Asante yɛ nsuo ne yɛ maa no. Ah, woware dodo, woware dodo a wonyini kyɛ. Wonyini kyɛ. Asante wɔn wo Asante wɔn nkwakorafo no, wɔn ware bebree, wɔn nyini kyɛ. Baako, mmienu, mmiɛnsa na kɔn tu so no. Eti wei Eti adakabe. Ɛdeɛ na chairman aba wei. Chairman sɛ wɔde ne bɔtɔm sika na ɔde tua saa ɛdan ɔbo ne ka. Ɔboa me nna mi yɛ chief of staff na nka mɛka nipa a ɔsan agreement no akyerɛ no, ɔdwa n'anum ani kasa gbogbogbogbo. Ɔba yɛ hu no, ɔba me na me di akyire sɛ Asante Region, the whole Ghana, me ɛne wo ti bɛ kɛmpɛn na ewiase me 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 no ɛyɛ adɔɔso wosɛ me me no. Ɔba na Zenith Bank fɔ ɔde ka ne yɛ yere no yɛ wɔ ayi saa ayi Blessman Hotel, yɛ kɔ hyɛ toilet so 3 hours. Na mo hyɛ Ɛna aban ma wɔnyɛ sika nti wo sɛbi efa Kumase ma wo. Akyɛ sɛ ɔsɛ wɔn bɛrima a yɛ bɛrima kyɛn no. Zenith Bank foɔ ɛɛpɛ mo na mo te ɛkyɛ yaane si so. no yɛ hyɛ toilet room 3 hours. Na mo te yaane so. O kai, ɛnna wɔn ho sɛ yɛsi dan wɔ Hilltop, obedwa n'anim akyerɛ Asanteman. Asanteman foɔ, Asanteman yɛ kyiri bɛrima nipa a ɔyɛ dwɛɛ wobɛgyina TV so bɛyi gold kyerɛ political party leader ɛsɛ bɛyɛ yayafoɔ na ɔyɛ gu ɔte kɔkɔɔ soɔ na n'adom a wɔn papa mo bɔɔ bra no ɛkɔ adigya a wɔn bɛyɛ saa bibi wei. Akyɛ sɛ na mo te yaane soɔ no, na mo te yaane so sɛ nti. Yɛdwane Zenith Bank foɔ kyɛnse yɛ na ɔso wɔ sika. Ei. Me na meka kyerɛ wo se adakabere nsɛm no deɛ, montɔ mo bo ase na mo deɛ monsɛ nkwa tenten ɛma yɛn ne Nyankopɔn ɔma yɛn energy mbɔ nti sɛ mobɛte nsɛm. Kasa tenten yi a aba ɛdan ho wɔ kuro furom yi no, ɛbɔ mpata gye ne te wate. Sister no wate, mowɔ ne number, mo nkyɛn na momfrɛ no, wobɛte asɛm a wobɛka kyerɛ mo. Ei. Yɛne yɛde wo ntumi ba as regional chairman, ɛka bi a ɛbɛn mu biara no, sɛ yɛ 100%, maame no fa almost 67%. Ɛna yɛsɛ maame no ɔnyɛ nipa, ɔbua no wia no adampo no akɔfa different. Na menka sɛm kyerɛ wo, ɛnyɛ Asanteman type of chairman yɛhia no. Mumusa sɛ obɛdi regional chairman a yɛwɔ power no, ɔnkyerɛ project adwuma baako a yɛde brɛ Asanteman. Ɔkɔ a na ɔkɔ gyinagyina no. Ɛnyɛ no Ɔkɔ so a- ɛnyɛ no ɔsi dan de ama party. Ai daa menkasa na yɛyɛ fundraising, yɛnyɛ 3.5 million Ghana. Sika no wɔ In pledges. Pledges, yɛnya fiscal cash 1.1.5 something, ɛkɔ 15 billion. Na mo Ghana nso mɛnti yɛtɔ ne sɛn? Mo ante bi ama Dr. Amoakoma. Yɛte dan Dr. Amoakoba wɔyɛ party chairman, finance committee, fundraising committee na ɔno ɔyɛ chairman. Wontumi na yɛ chairman. Na me nkyerɛ o. Ɔsi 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 kwaku ɔsi kwaku apia na na yɛ chairman. Beba ama ɔboa aberanteɛ no ɔnka nokorɛ. Na yɛte building committee kyɛn ɛɛ ɛyi committee ɛna yɛte fundraising committee. Me ɔde no kwaku apia na ɔwɔ building committee nim. Ɛna fundraising committee me meyɛ member wɔ fundraising ɛna mesan yɛ member ɛwɔ building committee because construction yɛ m'adwuma. Ɔde no kɔ Kwapea na ɔyɛ building committee member chairman. Ɛnam sɛ ne sika no ma no ɛkɔdi ho ntimu a na ɛma no ɔgyaee. Nti Kwaku Apia Kwaku Apia wanye saa 1.5 billion no wanye. Sika no nyina na wontumi yɛ sɛ ɔyɛ kwasea ɔde sika baabi a sika wɔ ɔbɛma wo abɛda ho. That is wontumi for you. Because sɛ kyɛ sɛ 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 Kwaku Apia ɛne ɛde sika maa no na afa ne nsa ntam de a. Ne nyinaa wɔ wontumi wɔ. Ɛnyɛ ɛnyɛ de ni mo ɛnyɛ owusu aduoni ɛnyɛ ɔde ne ho Kwaku Apia me me na meka committee no. Sika ɔmaa me kɔtɔɔ cement 1,500 1,400 baht. Container ne si wɔ photo vita no na yɛ me ame dea. Which as yɛ yi shoes iron rods yɛ de startee floor level no na na nkansa bɔɔdu na ɛtɔ kyɛɛ. Ɛkinsadus. Yes. Deɛ ɛtɔ so bio ne construction workers ɛna ɔde wɔn bɛ startee dan no maa yɛ. Bros yɛ kɔtɔ 24,000 bros me na nkɔtɔ baa yɛ from DBS. Ɛna sɛ sika wodi na na edie. Oh, na mekɔtɔ bros ba 24,000 a na mekɔdi sika. Sɛ ɛyɛ dɛn ano a mfurofuro wɔ bi wɔ mu. Oh, dabi dabi ya bia ya ya frɛ company na ebusa me sɛ bros ne boɔ yɛ sɛ na yɛde check ama sɛ fa kɔtua aka. Wobɛyɛ dɛn sɛ wokɔfa sika. Na me nso meyɛ saa type no. Ate sɛ sika no mode tɔn hena na moyi. Ɛwɔ kyɛ na ɛwɔ wontumi na hɔ. Nti ɛdan no moasi ɛhe na mosii dan no? Ɛdan bɛn na ɛsie? A monsii. Yɛ na so kɔtɔ blocks. Kɔhwɛ ayi P1 P2 P3 bi a yi ti no. Ɛyɛ bɛyɛ up to P P3 ɛbɛyɛ 24 by 24 no 3. Ah. Wei na oh adakabere mesi wei any type of time a yɛwɔ a yɛmpɛ ne bio. Ah, mommra mɛhwɛ party officer John John Kuma ɛsi ne dwo so ɛna mo no ɛhɔ region. John Kuma maame ka sɛ John Kuma. John Kuma yɛka politics mu a kɔyɛ akora koraa. But sukuu a wɔkɔ ne nyansa aberanteɛ no hɔ no Ashanti region yɛwɔ future. Na wei ɔno na ɛba a wafa na wabɛka kyerɛ sɛ ɔno kora contract wɔgye firi nkurɔfoɔ hɔ. John Kuma ayi ayi Benito osi abɔnsan ɛwɔ atwema wɔabiagya ɛyɛ sɛ deɛn nɔɔfo asan John Kuma osi abɔnsan. Ɛna ɛna region ne nyinaa no. Mesi mesi wo wo na bosomi bia yɛ ma wo ntumi sika. Ti mo sika ti bi sɛ ɔmo fɛ sika ma. Ɛwɔ borɔ. Mesi yɛ mpɛ ne biam nɛ mpɛ ne biam gyina. Ɛwɔ borɔ. Wɔn so ɔmo ɔbɛn ma no ɔdi gidigidi bɛba Ashanti region bi do nyame. Mɔ ntrae. Ɛdan no wɔ borɔ no bɛɛ so. Ɛyi party office no. Ayi. Ɛwɔ ɛɛ ɛhɔ koraa mbɛfɔ nsɛ asukwa ne.